ha ɛyɛ Righteous TV foforɔ a ɔsusu Nyankopɔn nam nakoa odiifo Agyeman Benjamin ɔkronkron ne so na ɔde aba ɔman Ghana mu. Ntinewa a wohwɛ Righteous TV ene anwummerɛ yi wayɛ nhyira. Ene ɛyɛ da okwa wodwene ho a ɔnte aseɛ. Is ene Onyankopɔn akoa odiifo Agyeman Benjamin ɔbɛyɛ o surprise ne ɛwɔ Righteous TV. Ene anwummerɛ yi mede nkyia soronko ma because Onyankopɔn ɔbɛgyew na wakasɛ ama no ayeye. Erade ɔbɛgyew na wagye so ama me ama no ayeye. Aha ayɛ Righteous TV. Mme sɛ yahwɛfo nyinaa ɛhwɛ. Wɔn a ɔde akoma pa ɛne anigye sonko ɛhwɛ Onyankopɔn akoa no odiifo Agyeman Benjamin. Ene nwummerɛ ɔmu nyinaa ayɛ nhyira. Ɔmbɛte Onyankopɔn akoa no nka sɛ ɔwɔ life ɛwɔ Righteous TV. Eti frɛ wo nua meka kyerɛ wo nua sɛ odiifo Agyeman Benjamin Onyankopɔn akoa no ɛne nso so ɔbɛba Righteous TV ha na ɔde asɛmpa a ɛyɛ anigye na ɛyɛ ahoteɛ abrɛ Onyankopɔn ma nyinaa. Ayɛ Righteous TV. Afei so meka sɛ Righteous TV wosi Onyankopɔn Ahennie TV. Righteous TV na wagye so ama me Onyankopɔn Ahennie TV. Enche mede number bi betu dwa na wafrɛ saara no na waka baby a wohwɛ kasafo nyini efiri bidin ede Prince Oheneba Prince bidin no dodo na frɛ me secretary ene uhunu Righteous TV a na onam nakoa okonkoni ne somafo odiifo Agyeman Benjamin so ena ohu yɛn kasafo nyini so na ene Onyankopɔn akoa ne ba ebisabisa ne nsɛm bi na wakyerɛkyerɛ nsɛm bi afa Kristo ahennie ne ho na yɛn nyinaa yakoma ene yadwene mu ayɛ fine. Righteous TV na wagye so ama me Kristo Ahennie TV. Mepakyɛw ɛma remfi sɛ mesɛmede number yi ɛbɛto dwa na waka baabi a wohwɛ kasafo nyini efiri na wode twɛn Onyankopɔn akoa odiifo Agyeman Benjamin. Ɛrebɔ number na ma wo na watie. Mese ɛma remfi frɛ nua na unua so enka nkyerɛ nua sɛ odiifo Agyeman Benjamin aba Righteous TV. Ɛsɛ ohunu sɛ o lifestyle ushia Onyankopɔn diifo akoa kronkron ɛwɔ atiasefo asase a Onyankopɔn do aba so iso. Ohɛ yɛgya no mu nyinaa ahoteefo wɔn de asɛmpa ne yɛ adwuma no wɔn hyiahyia adiifo akronkronfo ɛwɔ mu nya asɛmpa a hodwiri etie enti ɛnɛ obi hu Onyankopɔn akoa no fa number yi na ka baabi a wohwɛ kasafo nyini efiri 0244 44 5929. Ipatro message subi ama 0244 another 44 5929. Aha aye Righteous TV.
Obo number no e dia tudwa. Mesrew Frenia na unia so emo na manie. Se emene du se onyankopon ahini a oka ho asem. Wanam na koa ne somafuo odifuo Agema Benjamin so. Eboderu. Itimise AC number no so bia ma. Fa number 0244 another 44 5929 0244 another 44 5929. With the number na tudwa so say obehe number no na ebie phone line tuma wafre na waka baby a wohwe Righteous TV edi free. Hello. Hello. Hi Righteous TV. Because Righteous TV Osi Kristo Ahene TV ene onyankopon akoa no enche ubehunu Righteous TV ha na obebiebi ensem a ehinta na asie Kristo Ahene enim na enipa hu enti ama enipa nyina ewo ntwetwede ewo ahini ni ho. Enti ene no enche onyankopon akoa no odifo Agema Benjamin obehunu kasa fonyini iso. Beside the number no tudwa. Me pese number no eto utrim na enche ibie phone la etumu a wafre na waka baby a wohwe Righteous TV. Itimi so se bonu amanie na unua so emo nunua amanie. Misi number ne so enche me bie phone line atum 0244 another 44 5929 0244 another 44 5929. Aha, a Righteous TV. Ene ubehu nyankopon difo no. Denti akasafo nyini Kristo nam na kwa odifo Agema Benjamin so. Ede aba asasi so. Sede beye na enipa nyina ebehu na hini no. Sede na akwan esitie enche ebibie phone line no ti etwa ye ho aba na ye bie phone line atum nipa bia be ye boni bia no waja urade na okọ asore ya ka cho se nipa de ya oba ye boni he asore be no hwan asore ya rof be no ya se nipa na gine amene nipa de ti so dem na tintintinti masa yankan na se mo enipa na ya akese ya de hyense izi nyankopon yo won oyi won fi dotie mu no de ne ho megu om na etine bi oyi ahome na won sewe abusuo nyina be sa de adwene kodo wakɔhye dotie nim sede no ahɔ fati bia emfa na ase otososo ona aso ye be ma opele na de wabusuafo nya onyomfo na home gu mu no obeyi mframa no ama abusuafo atam do asa akɔhye dotie nim. That is God. You see, nipa ne no ye bi owu bia na hunu umu ya makata se meka suma se mtu hunu he nipa na brabo de kwa asore na Kristo mu etete ne saa no ntina mra Yesu Kristo ka se bi se yoma mra man se odi ntibe wura pane tokuru ya se nka kada ka okon but timo de force obeko nyankopon ahini
on say wadane asem no abre so ayo maso kan tiri so nim say etimi ngura panim but Yesu Kristo say ene de be ye simple but also from ya dene but also Yakobon from emre the eleni pa na abrabon na nipa ni Kristo sum na aye sum sansore no ayehu Yakobon nim ayehu akodu te say et say entimi nsi say enwere ne papa ne enchenchema kuafo pese odija tum na no abo an ho ano na kuani ne ba no odija ba de yi but ne dia asore na brabo no asofo ne asore ma na brabo no a de say ewira na abo mo ane say kuani ni faja ma ye de yi na o ko asore ya ka cho say nipa de ya obaye bone he asore be no no hwan asore ya rough be no no ya say nipa na gine ama na nipa de tin so dem na tintintinti masa yan kan na semo enipa na ya kese ya de hyesin zi Yakobon yo won wo yi wo fi do tie mu no de ne ho me gu o mu na etine bi wo yi ahome na won sere abusua nyina be sa de adwene kodo wa ko hye do tie nim se de no a ho fati bia emfa na ase otososo ona ase ye be ma opele na de wabusua fonya onyomfo na home gu mu no obeyi mframa no ama abusua fo atamu do asa ko hye do tie nim that is God. You see, nipa ne no ye de owu bia na hunu umu ya maka se me kan suma sem tu hunu he nipa na brabo e de kwa so na Kristo mo etete ne saa no ntina mra Yesu Kristo ka se bi se yoma emre ma ne se odi ntibe wura pane tokuru ya sem kaka ka okon but timo de force obeko Yakobon ani on se wadane asem no abre so yoma so kan tiri so nim se etimi wura pane but Yesu Kristo se ene de be ye simple but also from ya dene but also Yakobon from emre the eleni pa na abrabon na nipa ni Kristo sum na aye sum sansore no ayehu Yakobon nim ayehu akodu te se et se entimi nsi se enwere ne papa ne enchenchema kuafo pese odija tum na no abo an ho ano na kuani ne ba no odija ba de yi abet ne de asore na abrabon no asofo ne asore ma na abrabon no a de se ewira na abo mo ane se kuani ni faja ma ye de yi. Amen. Amen. Madofu nyina because ye twa ye ho aba na ye bie phone line atum misisi no ba no so bio misisi ya adofu nyina frɛ wa akoma ene gie sonko uritie odifo Agyeman Benjamin ye na Awurade Yesu Kristo akoa no frɛ na ka bia uhwe TV no Righteous TV free 0244 another 44 5929 0244 another 44 5929 0244 another 44 5929 aha aye Righteous TV mesenche obehu Onyankopon difo no okunkunri no de Kristo asra no na wasoma no na ne ngosra ewo ne so no ena nwumre yi yebehu no kasafonyi so na wakyerɛkyerɛ Kristo mu ahintase. Hello. Good evening. Good evening. Aha, Righteous TV. Udin, any baby I can say free. Emmanuel. I'm a free win. If I show me two and can, if I show Yana, watch your home, if you TV no cry if I show Anna, within the Lele Emmanuel. if I show me too. If I show me two and can, Udin baby I can say free. When she okay, Kosoafa or Fidi to Righteous TV. Na city. Yeah, I thought for a minute one part, you know. Hello. Me patch on the tonka. When you home, me da say. Kosoa TV no na.
mehwɛ ɔsɔfo daa ne daa mehwɛ no paa mepakyɛw mepakyɛw medase nyankopɔn edifoɔ medin de odifoɔ Agyemai Benjamin odifoɔ Agyemai Benjamin. Hello. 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 Pepacho, good evening. Pepacho, hi, Righteous TV. Udin, any baby, I can free. Pepacho, with you. Hello. Odifu ne preach me di ho pa. Medasi. Nti na opebre na kwasiada ene ukuada. Oni udifo no edi ahia. Ukuada ene kwasiada anope bia 8 am. 8 am. Wo lifestyle. Ese uhia nyankopon kunkun ne edifo. Hello. Hello. Ipacho ha Righteous TV. Ipacho udin any baby a okase free. Ipacho odofo mekase free akidi. Madasi. Ipacho mitio. Ipacho madje no sofo de mani jongo pa sha onye mekase onfani strad mu kwa adumi. Ipacho nidin odifo Agyemai Benjamin. Etiefo madofo nyina mepacho onyankopon akoa odifo Agyemai Benjamin onye sofo nyankopon edifo nyankopon edifo enti misre etiefo nyina na mohye ne so kakra edi amame. Hello mepacho udin ene bia okase free Mekasa free ni ba. Mepacho ma memitio Mekasa free ni ba. Me fry no man ka baby a mekasa free. Oh, kafra. Odifo me say odifo preach ni mani du pa. Bibia me share righteous. Bibia me share righteous. Bibia me ton na me share. Mepacho medasi. Enti odifo Agyemai Benjamin die wasoma no. Ukuada ene kwasiada biara obetime odifo Agyemai Benjamin de wasoma no edi ahia. Ewo kumasi ejeso echekro. Hello. Epacho udin any baby okase free. Hello. Epacho ha Righteous TV. Udin any baby okase free. Epacho meet you. Epacho you have power no mani jongo pa. Mesre na ko paso man ko. No, Epacho medasi. Ha Righteous TV. Righteous TV. Because a Righteous TV na wajeso amami Kristo na hinie no TV. Ha obeti asempa ahudwiri na hello. Mepacho ha Righteous TV. Mepacho udin any baby okase free. Problema ya body mukase free dunkwa on ofen. Mepacho ya obuedi. Mepacho mitio. Odifo Benjamin maniji no pa. Mepacho odofo minua ya na mepacho okochi ama mekakra TV no. Na metimi ate okaseni na unuanom so ate okaseni ipacho mitio Problema ya body mukase free dunkwa no ofen. Pacho mitio sofo odifo nyamishira no pa metie ni pa mesenya mse nyame na ho de no ko so zamane sesa empire ni bibia ho na nwo mo to okra na ya medekes medasi oto enya sem ko to okra nyamishira no pa medasi obehu odifo Agyemai Benjamin de wasoma no ewo kumase ejuso echenkrum kumase ejuso echenkrum ukuada ene kwasiada bia 8 am anopa sharp obehu odifo no mepacho
udin any baby a okase free aha aye Righteous TV. Aha aye Righteous TV. Udifo Ajimai Benjamin. Okunkunni no de wasoma no no. Ne awie brim. Hello. Good evening. Good evening. Me pacho aha aye Righteous TV. Udin any baby akase free. Me pacho okay. Me pacho meet you. Me no for me go pa you. Me la boy antin ka tambo dan na room me ko. Me pacho me dasi. Me pacho adofo anuanom. Pacho wa be free bia na oko echichi kakra efri TV no ho ama me meka o kasafoni no aha na unuanom so a eti so etimi ate wonkan yi aha aye Righteous TV meka se Righteous TV na waje so ama me Kristo na henie TV odifo Ajimai Benjamin die wasoma no Hello. Pacho aha aye Righteous TV. Udin any media kase free. Pacho me kase free asin adiemra. Asin ma me yenya kwa dodo na afre me ma me ye yensina. Asin adiemra. Ma me fufusi adiemra. Me pacho. Ma me pacho mitio. Me pacho me ye Romani pa na nida wo mo yi Jesus stream di eno na me hwe ya akotumi to mo wie eno na sofi so kasa ti me hwe se nya na kire to ho me na sofi a na se na mpesa because sofi se pa chenchire tira na ya me pa pacho ni dini odifo Ajimai Benjamin enuanom adofo mahwefo nyina ni din je wasoma no die wasoma no odifo Ajimai Benjamin onye osofo mepacho enuanom ne adofo etifo nyankopon owo nadwumayefo bebre yewo adifo akonkrofo ene yewo asofo we eye die wasoma no odifo Ajimai Benjamin ti se odifo area odifo Mose maja odifo Isaiah maja odifo Hezekiel ne penso difo ni bi ena yeso won to so yehie timisrew me pacho mi hello comedian name you to for me hello kana me pacho hi Righteous TV udin ene be akase free you ka tafi ka san kuma comedian name you me pacho metio me pacho ko echi kakra free ukase fonya nan kuma sawa kuma mzunga hello dia wasoma no odifo Ajimai Benjamin emle ni enche onyankopon akoa ne somafo odifo Ajimai Benjamin oba betrasi na odi Kristo emo hintasem ahini ni ho ahintasem edi amaye na obeka nsem bi akire ama yenya ahotoso mapa ewo ahini nim yemunti na wasoma no na onam so edi TV kasafonyi kesiese aba omai Ghana mu it enche onyankopon ne somafo odifo Ajimai Benjamin obetrasi na obepensen semu akire na yenya ahini no ho ahotoso eidaso obekanya yen anyu se ampa onyankopon wanam ne somafo odifo Ajimai Benjamin so wasa bekai asase biu hello Pacho good evening Pacho hi Righteous TV udin ene be akase free adofo me pacho
na ɔkɔ akyiri kakra ama me ɛwɔ kasafonyi ne ho na unua no so etimate won kai me ba che from that kasa free 1.10 me pa cho me tio me ba cho me be se me ka che ewiase nyina se odifu adwuma Benjamin de asoma no pa cha won kwaje nsem a obi bia tie obenya kwaje ama ne kra na obia nyichi ema echa krum esan se ensemu a waka no ebi ni atasi so wonti bi wo baby a ye konsori na so di faje man nsemu je e ba akope e me pesa be kan medasi wasi tumlika na ebra ejuso kumase echa krum ukuada ene kwasiya da bia 8 a.m. sharp na one onyankopon somafo odifo Agima Benjamin ediashia na do se ampa onyankopon osanam no somafo so asabe ka asase na obepeja na hini amehunu se ampa wona odi subampa ene abrabopa asum onyankopon no ewo edaso aha ayi Righteous TV. Hello. Righteous yini. Epacho aha ayi Righteous TV. Udin anyway because free. Yo, because free amraga nase. Kumase amraga. Epacho meet you. From Uncle Boss. Uncle Boss Pacho meet you. Uncle Boss na ayi me baby be 1 month na me me TV tray na mbehu ho na to be frankly that some fun be a different that's be a different in me shred na no my demu e my baby me hu de ya wash attention ahụ Pacho meet you attention da ina man so ogu ma se me me ra kata ya ho ye che some machine some na mura no some papa medasi yakopon waso medamati yanti bohu yanyi mo ho ai medasi sede usihwe TV no Righteous TV sede Righteous TV wo hweye na ote asempa no na ho adwiriw no se umiti onyankopon edifo Agima Benjamin de wasoma no na enima Kristo onam no so esama wote asempa na asiyi etimisre enwanom ne adofo wa wo hwe Righteous TV sede na me papa e kan sisia ukuada eni kosia de bia beshia onyankopon akoa ne somafo odifo Agima Benjamin ewo ejuso echekrum ukuada ano papa bia fa number no 0244 another 44 5929 0244 another 44 5929 free that come bia wo hwe kasafoni ne free any baby ohwe aha Righteous TV onyankopon akoa no Kristo amana ensem a abruso na enwanwa na efa ahenie ne ho na kane na nyina nim se onyankopon ahenie die awrogo bia bebo no hello me pacho hi Righteous TV udin any baby okese free did na kwa me kase free ejuso me pacho with you
Epa choya na okowachi efi ukasafo nyino kakra mame. Na ahwefo unianom so etimi atewonka atiefo epa cha. Epa cho na mubuya sa da be na moye counseling. Epa cho enti ho ewo kasafo nyine so. Epa cho ko echi kakra mame. De obeke bia metewonka na unianom so a ehwe kasafo nyine nya so ebetewonka. Hello. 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 Epa chometonka. Messi baba na moye counseling. Epa cho onyankopon akoa no. Ya som afa ahenye no ho. Osi ukua de biara. Bra sade ahenye no ho hintasem sitie. Bra obechirechire mu kwasi de biara. Sade onyankopon ahenye no ho ahintasem sitie. Bra na obema mu ahintasem. Efe no osomafo odifo Ajimai Benjamin. Epacho adufo ene ahwefo ne atifo. Ahenye no asempa. Ahenye no nkoso entina onyankopon wayi ne somafo odifo Ajimai Benjamin. Sede kane no na yesom. Enso na yenim sede ahenye no abrabo pa no isitie. Ina onyankopon wosu musu. Otune ne hwe atasefo asase so. Was ensori adoso. Nenso agro na enipa edi. Was sade me Kristo me se bewu ama nipa no na wu ni nyakwa. Hello. Hello, Mpacho. I Righteous TV. Odin, any baby I can say free. Mpacho, me de na atme sibo atme. Mpacho, me too. Mpacho, na osi me wajuso nso me nim baby amowo na. Mpacho, yo echen kum heye ejuso ufa ejuso fidiase kwa no so Anita Hotel echen kum na ha. Anita Hotel echen kum. Ehona mepacha mo pasa police station no na mo wa na mepacha Debbie mamincho kakra echekum obana otra echekum kuda danimu a usane ababa bia obi enchanse factory ne fe ba choba junction eho a ubonse egukwa bi so kuota kama fe eho ana onyankopon somafo odifo Ajimai Benjamin o fa kwa na so ubonse temple kese bi esio braho oboshia onyankopon akoa no mati medans mepacho as eti ewie phone line number ya madofo eni metifo a nwakomapa ewo onyankopon ahenie hu eno nti monyamre ehwe onyankopon ne somafo odifo Ajimai Benjamin no the number for be ebetudwa na ofresi so se utu anamo abehia onyankopon ne somafo odifo Ajimai Benjamin a wafresa line no na otimi abeduru ne nchen asomdwem. Hello Epacho I Righteous TV odin any baby a ohwe kasafoni free. Hello Epacho hello Epacho sisi bi ma Epacho me kasam emetuma ye pere gidi Epacho mitio yang so ebi ko nya ne shop ni pa ni patana ye ne tola medase medase
medase na mente onkai odofo na mente onkai sele na o kasa so na o ka bibi ya endaso na hello me pacho good evening I Righteous TV me pacho within any baby or share kasafoni free Accra me pacho meet you radio the Yankupon Osma before for Adma Benjamin Yabra and Greenley. Preaching many people say because what kind of crusade Christian Bush Medasi the day a day or small for Odifo Ajimai Benjamin Kosoama Utivi no and now Righteous TV na enche obehu okonkone no Odifo Ajimai Benjamin enti Kristo ohwe no se dabi emami we nyekwa otene ni hu asase na mpa omuni pa sonko a friend osmafo Odifo Ajimai Benjamin osiwe die meyi no na akobo asase no nyina dawuru amame na wakasa kire asafo no na asafo no ahu ne omo eye a enye nti wose ensori adoso agro na omu edi ensori adoso enso agro na omu di we Odifo Ajimai Benjamin die wasoma no aha Righteous TV Righteous TV it's enche bohu ni pasonko ne wasra no awiemrem osmafo Odifo Ajimai Benjamin de meka no ho asem no na Kristo ayi no edna ma asafo no mese emawure mfise wose asafo no ho ene Kristo soma no so wonka se ensori adoso na so agro na ensafo no edi to mabon nsafo nyina akoko na obia enhwe na akwa yi na onipa biara ne bre no anye kwa ni din ede osmafo Odifo Ajimai Benjamin enipa biara obeti osmafo we enka no obeyi nhyira na ampa obehunu se ofiri boni bia na otimu de na enipa nyina nim se ontimi emfiri mu no Kristo nam ne so obetwe afiri na odwa ma Kristo na ampa obehunu se Kristo ahenie no etiwu mu ne din ede osmafo Odifo Ajimai Benjamin aha Righteous TV so kachire unia na unia so emo ni nua amane na onka se emre no awidu sayen so awiemremu yehu onyankopon ne somafo na koa kunkun ni bia woyi na masase na unia no so mfa na fidie no ento kasafo nyeso Righteous TV na obeyi nhyira na brabo so ebesesa mesi enipa o lifestyle ese ushia enipa okunkunni a oyi nyankopon akwa difo e wate asfo asase so na mpa obunse obeyi nhyira enipa bia obate asfo asase so na wanhyia onyankopon ne kunkunni a wasra no mode na sempa emu ahintasem ede man wate asfo asase so na wanya bia ntie no wo se nipa no na oni nyankopon ahini ayato enkwanta apai na yemu die onyankopon onam ne koa na somafo Odifo Ajimai Benjamin so ampa oma wo behia bi oma wo behia ne kunkun mu kunkun ni ya na nipa nyina kase obi antumi entene e wate asfo asase so obi antumi anya kunkun e wate asfo asase so obi antumi nya adetene e wate asfo asase so yemu ena Kristo hwe soro na ohwe asase so o se die ntina adasa wasesama sem edi esi asem a menka yeso yemu ntina we ni somafo
odifo Ajima Benjamin sɛ ya ɔmɛkyerɛkyerɛ nsɛm yi mu enkyerɛ yɛ sɛ enipa ebetumi atene betumi abɔ abrɔbɔ pa betumi ayɛ kronkron ama asafo Awurade na ne soro Nyankopɔn no ani agye ne ho yɛ na woyi nakoa ne somafo odifo Ajima Benjamin entiwa onim sɛ untimi mo abrabɔ pa Kristo akyidie yi mu untimi mo abrabɔ tenene Kristo akyidie mu untimi nye ade kronkron Kristo akyidie mu obi aka asɛm wei edi ebu abam amani mu abam onya gyefo soronko a Kristo ɔnam ne so ebe pagyaw abɛhyɛ wo den abɛtu gyidie mu ama botae bi a ne nkesi wani so sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ abrabɔ pa ɔpɛ sɛ woyɛ ade tenene no ampa botae no ɛbɛbɛ mu ma wo ɛnkyɛ Onyankopɔn akoa no odifoɔ Ajima Benjamin ɔba bɛtena se na ebusabusa ne nsɛm bi na wakyerɛkyerɛ nsɛm bi mu ɛso ama yɛate aseɛ na hu ne sɛdeɛ Kristo ne mu ahintasɛm ɛne n'ahenni no ɛho asɛmpa ɛsitie ɛtɔda ebi mu si ahenni no yɛde abrabɔ pa bi ɛne kum ebi mu si dabi sɛdeɛ wotie biara wogyidi a wɔwie weyɛ hintasɛm Kristo ɔnam ne somafo ɔkronkroni odifo Ajima Benjamin so ɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɛnkyɛ anuanom ne adɔfo mede ka bɔ amanneɛ sɛ mede nɔmba bi ɛbɛto dwa na akwanya a wopɛ sɛ wo ne Nyankopɔn wo lifestyle nyinaa wo ne ɔkronkroni ɔsomafo odifo Ajima Benjamin hyia Onyankopɔn akoa no wafrɛ saa line no esi so eti yɛda yɛn ho aba na yɛde nɔmba no abobɔ nɔmba no akyerɛ wo ne nɔmba no ato dwa eti yɛda yɛn ho aba ne ni Nyankopɔn akoa no ahyia mese fa ofidie no to hɛyɛ na ɔsomafo odifo Ajima Benjamin ɛbɛtena se a wobɛte wɔsom nsɛm na ebi nso ampa Kristo ahenni ɛwɔ hɔ na ɛnkyɛ ebeyi ne ho adi Nara
Amen. Onyambejewu. Yeda onyankopon ase. Ena numre asomdwe nka obia e omiru Yesu Kristo dinimu. Ena so onyankopon nam na hu mobro so wade ya dom ayemwa. Ya saba monche biu. Na sɛdeɛ bɔhyɛ tie no numre mikyerɛkyea nipa nyina wo baabi a Ghana ne Ghana ahye so ne amanya twa ho ahyia baabi obi a hwɛ yɛn mikyia obi a ɛwɔ obi Yesu Kristo din mu na odifo agyeman nipa bebree hwɛ me a nipa bebree nimme ebinom so nimme na omu nimme ne de omu nim de mekyire de mefiri ne de mekɔ ɛna wɔne nimme ne de omu nim de mekyi ɛne ne mefiri ɛne ne mekɔ onyankopɔn na modom so Righteous TV obie kwa amaye na bɔhyɛ wɔde ma me soma me nano yi ne ho di kyerɛ me nam ne honhom so na odi amana maya kwa mbone ne nsamone asafo na chiwade asofo abone fosem adifo atrofo abone fosem oman no motiti enimu nkuma ne adehye abone fosem nsem ode soma me adwuma izo nyakopon tiasefo dam ne honhom so ode ma me wibire no nti unu tumi ne ahoden ne nkomhye bibia etesa aka ho a eno de etese de obi kodua ne kafe na anase obi kodo ne mu na wanya koto anase wanya adwene enya adwene ne koto ne nti ene odomo no ne mom eno nso so ya ade a honfaso wodi bia janwade ne tumidie ne nsentene no a uhunu ne de enya no mu no osoma me ne mom osoma me nipa mfom so omafom onyankopon eno nti no osoma me ti na numre midama janum nyankopon na sese onam na humabro so na numre nse ise sa wo hwe enipa one kwa asore one nkwa asore ene asofo edinfo so called them asepakanfo asomafo wo nipa no a ase ise nipa no pese nyankopon mo kyerɛ ne de ese nyame kora aye se nyame se nke ese sei na wo ye de wo ye tie be kyerɛ nyankopon nipa no be kyerɛ de nyankopon de onye de onye ndi te se de okota no so abu akwa no so ta no so okọ mo ye enyowa na ohwe omo ye nyowa na ehina na ade no a na nke bi a ayowa no anase kuku na ehina no na nka waka kire onyomfo no nipa na wo ye ne se na pese fi ne ko wo ye nye da bi wo nye nipa na nye no se de ono pese wo ye no o kire nipa na de nipa na nye de nipa na so o kire ne se obegyae onu kuku kura ye kura ne kuku na kasa na asem ana kuku na wanya sa adwen no onu ankasa na de na asem wo he nipa ne onyankopon temu a asore no ne asofo ne adifo eso se adifo ni nyina nya on ba kire nyankopon de onye pa on ba kire nyankopon se nyame bia wo firi ne ko wabrabo we na bo nyankopon suba we de pese wo ye de wo da de di so wo hwe enipa ese adwene a aba nipa tirim ensusue a aba di patrimu a enipa no pese ye kire nyankopon se nyame se ye be kire wo de ye se wo ye ono no ye na de no a etwa so wo na kire ye ne ye nye no ese enipa ni nya ye bo mbe kire no de ese wo no mom eye na akwaje se enipa no nipa na edi nyame so ni nyankopon na edi yeso Kristo Yesu na obehu na mane ye bro no ye tie ne ntasu enu ho ekwa bi Kristo fa mu ni nyina ese nipa nya ye be kire Kristo se
Yesu free sabe ko se ne yepese wo ye ye nya ye de mra be ma Kristo ne ye nso ya se de ono de mra ama ye no aha iso hwe nipa no a adwene ne susuye nipa e kwa asore asofo adwene ne susuye aba nipa tirim no asa ye ne ye buru Nyankopɔn so what ase mi ase ayete se nipa ne ye buru Nyankopɔn so ende se Nyankopɔn no abeye ketwa ye de ama ye Nyankopɔn abeye ketwa ma asofo Nyankopɔn abeye ketwa ma adifo no enti wo mu se ade biara wo Nyankopɔn aka se ni kwa se nipa ye no enkofo no de ani eden ye onu se Nyankopɔn na temu a oso bebu nipa yi onu se nipa kora nya temu no be ato atwene enipa wo akwanya se atemu no betumi agye ato atwene asofo kwa ne ka be ato atwene asofo no be gye Nyankopɔn atemu ato atwene adetia adifo no be gye Nyankopɔn atemu ato atwene asafo ma no asore ma no won be gye Nyankopɔn atemu ato atwene de entia ete saa ne se sesei no ebre ewo mu no onipa bia nim so Nyame bɔ ade ni hu kutatumi but obia pese wo ye de ono no pe yeze obi ye sofu difo de ono no pe no ye wo obi ye sepakani ade ope no ye ndi se asore ne kra no ono no ya wo ye ne se de be ya ono benya na de na we ono no benya na de ndi wo ya ne se Kristo Yesu wa be ye biu unua uhunu na ono so hu na mo wo de oye mo onwono mo na de onwono mo ne se mo no ye ne mo akwa ho ba bebu mu aten unua na uhu na ono so hu onim se ye ba bebu mu aten no ye se ono do obedidi do obenya nti se wo ye be chiwa kwa kobu aten no ono aka ho a onfa ho me kan sofo ne difo unua uhunu no ndi se ubewu ama Nyankopɔn bu aten se Nyankopɔn Kristo bepie ama obu aten no asewa de ono no benya ene de ne nsa beka nti won fa ho enso uhu no de meka se Yesu abeye bi na mechiri na hwe se Yesu ye dipa bi ye tia sa Yesu obi anim no ono de wonim ye betie de ye nim no enso hwe adwen ene akoma ene susuya otimi di free soro baaye ebe ye adwuma be bo bra be ye nse na ho de ma ye se de be ye benya nkwa na ho de hwene dina na no wo so ame wo se me kan kira asase se ensori ado so abro ni pedi en ka se me ka se nipa bebere omunim se asase fo no wo ken ka ba abra na wo ya asori bi ni madwuma ni bi no e me de ye nte sa de bi ndina masenka de bia me ka se Ghana ha Nigeria America masenka no obi ani bi asofo sofu kura bi tie menumere a ono ankasa o 100% sure me masenka no wanfa nkyerɛkyerɛ me onam no ho nso ne yi nadi wo yi ho de kyerɛ me wo de soma ame wo soma ame asɔre nipa ma akwan ho no sensori ado so agro na nipa edi eti Kristo Yesu abeye bi obi anim no bet wo hwe Onyankopɔn bufuhie ono onim agya no na wonim na bufuhie no hwe sɛ de bufuhie tie no onya ye ho dɔ ne adwempa bet wo nua de ho wudu wani ho no ono no ka obeto ne mpaba obɛhyenti ɛdan obɛsinti sɛ obɛfuma awurade ama ono asidai a ono yɛ sɔfo yodinfo bɛma wafuma awurade na ono asidai bet wɔn sɛ na no Kristo Yesu bae ɔdwene ye ho akoduru mpɛmpɛn so wɔse baabi ono de ne ti bɛto no ono de ne ti to no na oni bi hon bɛ na ne Kristo so tumi bɛyi ɛna ne Kristo so a ɛyɛ ahondwiri anwanwadeɛ nsɛnkyɛnne hon bɛ na ne ni o adɛn na wanhwɛ sɛ ɔno nso aba asase so yi ɛsɛ osi dan menka sɛ osi dan ɛnyɛ o dabi wɔn si dan yɛ baabi mfa tinto but ɛnɛ nipa na dwene no wotie mfiti asɛ na meka na me se nipa ni nya ɛbɛkyerɛ Onyankopɔn sɛ wo awurade fi na ɛkɔ wo na yɛhyɛ
emra ye de ama ya bi ameka se me hwe asofo na mesu nwo adifo na wreho aka me se na adifo tie adifo se no mote Ghana ha ne Nigeria ne America se na adifo tie entosi adifo entosi adifo se na adifo tie adifo Yakobon asem ni won ho adifo a omunim de efratemu mu ba ente sa edowema Kristo Yesu wabeye bi amani papa we na ma me hunu se ene ada atemu ne ba no Yakobon de bufusi betua ni paka na asofo no nso ne nkofo mu di kan adifo asofo no ene adifo ne nkofo a mu di kan se obi ni mu da otimi enya adwene ne ahotoso ni anije ni akoma pachema odo abeye de ubenya nkwa wonu na ne te ya no obi ko wane ne firi busia baako pachai obi wane ne firi kuro baako pachai woni ne firi kuro baako wane ne firi oman baako Yesu ye oma muni pachai onye oma muni Yesu ye osuruni beto obenya asasi nyina ho odone akoma pane adwempa bete ne de asofo ne adifo no asore no asofo ne de akoma na kwa akoye de obenya odo onse so we na ushi asofo bi ushi adifo bi ubisa no apampa cho ho te se o se urade gusu usirame be sa kasa no Kristo wa anyade yi wanka bi da wanka bi asofo na akoma de ewo mu no ere na pie mu ano no de akoma no a Yesu nyan ya enti bone ne mrato anipa ato a Yakobon de bufuhie be seye ohun yema bo osane baaye no sa akoma ne na asofo ne adifo no asepakafo obu nkura bi so call them apostles asomafo omu nkura bi asomafo no kwa de because sa edin asomafo na asomafo sa asofo no de asomafo ato mu no atemu da brafo bu be kan omu nyina afobu be kan omu nyina wonna ya mesomafo mpacho ofron ho se asomafo afobu be kan omu nyina mpacho edin tia osomani ne wan pacho ji so chire ni sesi ye me so wote se ma frɛw na anama ya osan ya osan ene ye wo ye fɛ ne sɛ frɛ ene ti so wote se ma frɛw anama ya osan bi se ye me bi amene wo ha ye ka sɛ ebi akasa bi ye ka bi ye kwa abonten ndi bi wo am pɛ so ye bibi a betimi ama osan ne bi a wa ye bibi so se betimi esisa ipachan enti obi frɛ no ho sumani enipa nan kasa omisa ho de di kase wati Onyankopon ne da wati Onyankopon ne da Kristo ne nokre honhom de fe no hon konkron nokre honhom wati ne da pacho na eye de ofe no ho somafo wati sa ne da se wonte ne da de ahwa na suma e se yete ni ansana yetu anamo akosoma osomafo po enanu a no kenka ababro no ana sofo ne bona baso no what is say ofre no hosumani dabi ti masem ni osomafo po okay ore ma me mfre no ayi ma me mfre no so ma me mrahan so time a no kenka ababro ne ahemfo ne nam ofre no hosumafo ana no kenka ababro ade no amfre no hosumafo na chese onyame somafo mitie wasenkan ya na chese ewo se woti ani bi firi obi nchen na yesoma wonte ni a wo akopɛ hwan yesoma wonte ni a utu anamo akɔhene de enti na utu anamo na Nyankopon aha righteous TV Onyankopon somafo difo Adwuma Benjamin na wote ne nka no ene o kyerɛkyerɛ nsɛm bi mu
obi anya so na wonti sire be ya umuhu Kristo mu ahintasem ne ahini mu hintasem yi onyankopɔn difo na metie wa ye pensi so ehwe wona ofro ho asomafo ne apostle na eya akoye se oye se oye nyankopɔn adwuma na ode apostle no ato ne ho so eno na make enti omadwuma no ka me kan besi so saa omadwuma no e de na no na so oye no a wan frɛ no ho somafo no eno na ne omo no ya omo frɛ omo ho asomafo o se na Paul mo kenkai mara no but wan ka se wo ye somafo e de na asomafo asomafo Peter no mo kra kanyam sama Yohane mo kanyam sama otimi tu wo mo so de yi esa enso no so kenkai Bible enso ada o ko tu asomafo no so sa no nam Damascus aso ko hia wo mu na kwantimfi honhom ne be bɔ no na wote so efiri wo kɔ na fe de ye so ye somafo onye Bible kenkanfo ni bi eto asomafo Paul na ye ka no ansa na obeka asomafo no onsa asomafo no Yesu Kristo na ye bɔ na senium nyina wiye ofra kosoro no ene wo se me soma mo omudi Kristo achi Kristo ti ase nyina omudi Kristo ko ba no amenka se mo nkyerɛ na ye frɛ mo asuafo no omudi Kristo achi bia Kristo ti ase no ye Herod kura busa se enkrofo be na ofrɛ mo asuafo no anka se enkrofo be na ofrɛ mo wasomafo so enti bra Yesu Kristo mi wura ne ti ase no saa nom efe ne se osomafo Peter Yohane Yakob Sebedi ne Andra ene Yohane no no saa nkofo nyina efrɛ mo asuafo enti Kristo adwuma nyina si ye na ono okro no ene wo se me soma mo me somafo metie ukase ya satam no Kristo asomafo no atene bi afi ne nkyɛn o matene afiri Yesu nkyɛn saa na me kan o matene afiri Yesu nkyɛn ansa na mu di ene ne so asomafo so kenka Bible no onte ne nti wonya somafo to onse asuafo na tene afiri Kristo nkyɛn nti ya kyerɛ ya de ya soma no nti soma na nya abodine o eye adwuma enya abodine dabi nya abodine enya ahini ade onse efe ne sei otie ya ene udini ye betun asane chana na ye president what I say but asomafo dwuma no Nyankopɔn dwuma asomafo dwuma no eno nya abodini se wote wa o se chana de manya akonya bi betun afrɛ me somafo until say obeti wo nyame honhom obeti wo Nyankopɔn tumi Kristo ne ene na onyamedifo metie okasa yi mu a ene nso so eya akoye se asomafo din no eya akoye se akoye abodin a ede se ahini yesi edi na meka sa afogu beka omu nyina omo dada omo kra eya awre wo semu me se mensem de onya awurade dia onte ase na osoma me fomu a amanaman asafo no nipa asofo ni adifo ona fom ho na meka se 2 million ahode na anwade ne de echire ade it was osomafo Peter no omote Kristo ne se momfa sempa no mfiri Judea nko Jerusalem na momfa nkwa asase ano no ha afa de omate bibi se munye sei no ane ne asomafo no enye taate ko fa chete o mapampam na nyamedifo ene haye Righteous TV onyankopɔn somafo difo Agema Benjamin na wote ne nka no ene meka kye se oye nhyira na obete anwasem a efa Kristo ahenie ho edaso ane onyankopɔn somafo difo Agema Benjamin edi enkuta ho onyamedifo na ekoba seya wona na onim na ofro ho onyankopɔn nkrofo a omde asomafo din no atoto ho so no nanso omonte nyankopɔn enne no omonye dan omo ya atrofo so ntimi nkon eye fence ahini nim omo ya atrofo ide se odifo Agema meka so onyankopɔn asoma me da bia meka so onyankopɔn asoma me wunim se won soma me obubu maten e wo ho se on soma me a saa kasa na meka ye so onyankopɔn asoma me no
keke no eno nko bebu me ho aten eno nko aso be simatemu kwai edi ehu ene ne yafa no title ni agoro saa yafa no agoro ye somafo o ya apostle edi ye won sori bebre ho a atemu da bebre beduru asori no be fitire kositire asofo no mu die ni mu asomafo no afobu be ka o mu nyina me se osoma me ewo atemu sem ho efeso osomafo so and say ansan ye be fe no osomafo no Kristo ni a wote ne Damascus kwa so ko busa mo osomafo no se ene be no moteye de ne ka kire wo enye mi osomafo Peter kiro se mi abi no mo kenkai enwa mi osoma mi me di asam ye de eba wose me kan kire asase se sorry ados agro ni pedi mi wie no de nsem ahodo ye de e kire ena ma asofo ntimi ka se ebi e omo a omo nya urade ne ka se bi kuta ho mo ne no se onsem no eye wona hodwiri omo dwene ho a omo ntiase ena me nsem no eda wona kwambone edi obi enyankopon besoma ne bia ne nsem eda nipa emfa ho ne se ne wote se wafom nko ade a ebeda obone edi obi a onyankopon besoma ne bia nokure se nyankopon na asoma no nam ne honhom so omo ne tirim emo na dwenem ena saafo no so ye nsem enane nsesada ndina obi ohun me be 2014 besi ne be mensam nsesada ye tia de chi mi ntimi mpo na onyamedifo na mitio kase ya na asafo no so onipa bi kase se oyi nyankopon adwuma na wotete ensafo no bebria yese wakọ techiman wakọ nkranza abesono wakọ enkran wakọ Cape Coast ho nyina okotete nsore enu nti na yede asomafo din no ato wondin so eno ena ye asomafo ni din no ya omofa no ena me cho se ewiye mai ya rehosem ena e cho se onyankopon se nsore adoso agora nipa ntimi nye ho achinye na nipa ntimi nye ano no onibem adentia osomafo po woni Yesu anante ohia Kristo Damascus Square no atia na ontia sorry ono satema oye so no woni Yudafo mpanyimfo nam na hemfo nam no ontia sorry bi adaw e Yudafo nsore na wo ho no ena okotia asuafo no Kristo ne nkrofo ne se ompene ma Kristo ne nkrofo ne de ne nyade enyina eso mu nyina fa Yudafo de no eso ena Kristo sunsan no woka no Yudafo ne bo Nyankopon de nanso Yudafo na fom awurade ena asofo ne se omo nte de Kristo kana se omo mfomon adentie omo kuta emra no twerosem nto omo mfomon ena Kristo no awofre hu ba ya soma no won se da bi mo afom enti ena ma asofo no ebechiri Kristo no se nyame ano asofo no ebo ne diri no se nyame kro na Yesu so bo ne diri Nyankopon kro no a bete ye de na ntiase anya adwuma na Yesu asenka no ete so mukuta amra ne de emra ne da mu hia da mu de nanso o makwan na chia ena na osoma friend say so e kan won ho ene wo kuntia Kristo ene na chidifo ne suafo okuntia wo mu akuntia Yesu kura chi wo kuntia mu enti nkutia ni mo no ansana Damascus wo tese wo akọ Damascus ene wo se nde enkrofo wi ekwa me do me fa so Damascus no enye asem ketwa enti wa boni tirim se okodi wo munya nje kwan so no ena no kore ho ne ball ewa ina ni fry ene wo tese ni bi tim se so ene wo so je se ye ho ya wura ene wo se ye mi Yesu a wo ta me no a to ene wo se nti ene wo mesoma me de amanaman ho nkonu ya se Israel mumpo mu amomo ti Israel mumpo we mo ka no so de ode eye wo mo amanaman ne de we de o monte wo de wo bu Peter mo no wo bu Yohane mo no amanaman no monte nti wo na me de so ama wo akọ na aso beku okay se mu Israel makra mo ntimi anti onyame ase a
na amanaman na wo de asɛm ne kɔ hɔ a hɔ no so wobɛhunu ɛhɔ naa ne n'asomafo ɛhɔ naa ne n'asomafo dwuma wɔn te asɔre bi ada ɛfiri sɛ wate ne ɛne yɛsɛ kɔ ti Yesu Kristo sɛ mo so mo nkɔ na Onyankopɔn difoɔ Onyankopɔn somafoɔ odifoɔ Agyema Benjamin ɛne nnɛ nso anwummerɛ yɛte ne nkan Onyame somafoɔ na metie onkasaeɛ mu a na sɛdeɛ awontotosoɔ bi na Onyankopɔn na mom adifoɔ akonkromfoɔ yi so aboɔ ne man kɔkɔ sɛ adifoɔ atorofoɔ hɔ no na ɛne awontotosoɔ yi ɛyɛ open yi so Kristo asoma no yɛne ho di akyiri na sɛ open so yɛfrɛ nkurɔfoɔ bi asomafoɔ atorofoɔ ɛne ɛhɔ dada sɛdeɛ yɛka sɛ adifoɔ atorofoɔ ɛberɛ wei so yɛwɔ asomafoɔ atorofoɔ ɛka adifoɔ atorofoɔ ho atorofoɔ no ho mema sɛnka ɔde soma mu no ɛbɛda adi saa wo sɛ asoma meka kyɛ wo nte bi da kɔsɛ yɛka sɛ obi yɛ apɔsɔ kora wo sɛ na wamoa dabi ɛyɛ atorɔsɛm ɔmo te sɛ adifoɔ atorofoɔ nti afɔbu bɛka wɔ mu nyinaa deɛ ɔmo ka no nyɛ saa ne teɛ wonte asɔre ntim bɛyɛ apɔstol wonte asɔre ntim bɛyɛ na obi a wate asɔre bi ayɛ sumani dabi nti ɛyɛ ne ɛna wobɛte na ne na kyerɛ wo sɛ ɛyɛ sei ɛna kɔka nti afei wosɔre na wokɔ a deɛ yɛde ama no nso me sɛ nyɛ deɛ ɔmu nim o deɛ ɔma fom nso ɔmu bɔ nyame din wɔ mu ɔmu afom ɛno nso ɔmu bɔ nyame din ɔmu nim sɛ Nyankopɔn no ano no na wɔde ho nsɛm asoma to wobɛte ne woante ne na wokenkae Bible na wote asɔre na so yɛ somafoɔ a afɔbu aka wo woyɛ torofoɔ te sɛ diifoɔ torofoɔ wate bi da dabi ɛbɛdɛ no wate bɛdɛ no wahunu nti nam sɛ mema sɛnka no wamfa nkyerɛkyerɛ me ɔnam honhom so bɔhyɛ so 2014 ɔde maa me na Onyankopɔn difoɔ yɛtie wasɛnkan a na kyerɛ sɛ ɛneɛ wɔn so a ɔkenkae Onyankopɔn twerɛsɛm no na ɔfrɛ ɔho asɔfoɔ yɛ a ɛnnɛ yi ɛnka ɔmohwɛ asomafoɔ atorofoɔ bi so akɔfa asomafo din no de ato wɔn din so no ɛwɔ sɛ ɔmugyae anaa ɔmonyɛ dɛn dabi o wonim saa nkɔfo no kwado ɔmu bɛfu me sɛ na maka kyerɛ sɛ ɛma a asɔfoɔ no bɛfu Yesu no ɔn sɛ adeɛ bi a nipa yɛ nyɛ no wɔka kyerɛ na bu afu ɛyɛ saa nɛteɛ wode ɔpa ahwɛ deɛ ɔnom wi aberanteɛ no ahunu sɛ obi anom wi abɔ dam pɛn but ɔno ne nom ne na wɔ mɔ dam no woka kyerɛ sɛ wɔnya yɛ no bɛfu but ɛnso obi anim sɛ gawi deɛ nkɛnya ade pa but woka kyerɛ aberanteɛ no a wobɛfu ɔnna wase sɛ wo meda ase meda wase paa waboa me afutufoɔ deɛ ho ɔdeɛ ho mehyɛ ase kora menyɛ obi akora ma ɔntu me foda wo awurade nhyira wae sɛ ɔdwene me ho wobɛhwɛ deɛ aberanteɛ no bɛgyina hɔ wobɛka kyerɛ sɛ woyɛ gyeefe ɛsɛ wodeɛ wonim deɛ woyɛ nti deɛ wɔnom wii kora no woka kyerɛ sɛ wonya yɛ a ɔnna wase da obi anom nsa atoro ɔpa akɔkyere tu ne fo ɔbɛka kyerɛ sɛ fa asɛm firi hɔ kɔ a ɔbɛsa ato ho to yɛ aya nanso nafo no nyinaa asɛe o asɛe a ne nsono n'anim nyinaa mu a nka ɔbɛda wase sɛ meda ase sɛ watu me fo mahunu sɛ ade ne srɛ me nso ntimi nyae wabɛka bi akyerɛ me obi kura nka bi nkyerɛ me saa da awurade nhyira wo ɔnyɛ saa da ɔbɛsa ato wo ho ɛsɛ onyamedifoɔ metio kɛsɛ ne sɛ saa na asɔfoɔ no ti saa na ɔmo ti saa na asɔfoɔ no ti ɔmo mpa adwensakyera adwensakyera ankasa no ɛnyɛ ade ketewa o yɛka sɛ adwensakyera a ɛnyɛ asɔre kɔ ne ade ne na yɛ adwensakyera o adwensakyera nyɛ ade ketewa o adwensakyera yɛ ade a wo nsa ka a wɔnyɛ Onyankopɔn ahenni mu kyɛfa adwensakyera ɛyɛ ade a wo nsa ka a wɔnyɛ Onyankopɔn ahenni mu kyɛfa adwensakyera no aha ɛyɛ righteous tv with ɔsomafoɔ odifoɔ Agyema Benjamin mese ɛnɛ Onyankopɔn nam ne so wobɛte nsɛm asɛm wɔka ne sɛsie yɛsɛ kɔbisa no wɔse adwensakyera ɛyɛ adeɛ a nsa ka a wonya Onyankopɔn ahenni mu kyɛfa yɛmu sane na ɔnkyerɛkyerɛ mu Onyankopɔn odifoɔ adwensakyera sɛ wɔn sɛ abrabɔ a yɛbɔ honam fam yi sɛ wonya sika a wayɛ dɛ wonya sika a sika wonya sika a wayɛ dɛ
odi wo sika wo di abrabɔ so nkunim obi ehunu sɛ wo hwenya de yi enya obiem ɛna onyankopɔn ba bɛ saa asase na obɛkɔ ahenni ni mu no ɔno no wanya asomdwie na wanya adeɛ nyinaa ɛna saa ahenni na wokɔmu a wanya adeɛ nyinaa no yɛde adwensakyera ɛna ɛkɔ hɔ enti obi kɔ asɔre a ɔnsakyera ayo obi kɔ asɔre a na bi ɔnsakyera ayo okɔ asɔre wie aka wadwensakyera wakɔ nyankopɔn fie na wie no aka wadwensakyera nso woyɛ hiani na wakɔ wanya adwuma ayɛ ne no adwuma na woyɛ enya anɛ no adwuma ne ma wonyɛ defoɔ adwuma na woyɛ nya anɛ no ɛnɛ no ɛma wonyɛ defoɔ nso na wonni adwuma yɛ wanya adwuma ayɛ adwuma na woyɛ hiani a wonya ɛyɛ no nɛ no adwuma ne ma wonyɛ defoɔ kɔpem sɛ odi nsiye ne nweta so besɔre dasuo mu adwumadene ansa na wadefo yɔ atimi apie adwuma na wonsa kan no ne no akyikyena indi yenkase makɔ asɔre masakyera asɔre kɔnya adwensakyera nti wode wɔpa ne hwɛ wonse sɔfo kwa no ayɛ tatu sɔfo na owisu oni adwensakyera sɔfo no wɔtɔn adeɛ diifoɔ no wɔtɔn adeɛ di adwensakyera ɛnyɛ adiifoyɛ o adiifoyɛ nkyerɛ adwensakyera o ankonyankopɔn nka sɛ adiifoɔ atorofoɔ nti nipa bebree yɛ adiifoɔ mu ni adwensakyera nipa pii yɛ asɔfo mu ni adwensakyera ndi asɔre kɔnya adwensakyera bet saa ne yafa no yɛnim sɛ obi kɔ asɔre nko ade a ɛkyerɛ sɛ wasakyera bet Ghana ayɛhwɛ a nipa dodoɔ sɛ ne wɔ Ghana a wɔn yɛ adwuma na nipa dodoɔ sɛ na ayɛ kituwe bi saa na adwensakyera asɔre kɔnya adwensakyera kye ndi wobɛti wɔn sɛ obi atumi ayɛ adwuma 40 years wɔnyɛ yi saa na wobɛtumi akɔtena asɔre 40 years na woni adwensakyera na wɔn sakyera sɔfo wobɛtumi adi sɔfo 60 years na wɔn sakyera ɛnso yɛ sɔfo ɛno deɛ sɛ bɔhyɛ ma wɔso a wohunu ɛyɛ common ɔsɛ ti Yesu Kristo baayɛ ɔka asɔfo no akwan bɔne ho nsɛm saa ɔka no saa asɔfo no gu asɔre dɛm ɔmo kenka mmara no bɛtɛ ɔmo ni adwensakyera asɔfo no ɔmo ni adwensakyera idi asɔre kɔ ne nyɛ adwensakyera bɛtɛ ne no akɔkoduru pɛpɛnso ne na ɛyɛ awerɛho sɛm no akɔduru pɛpɛnso sɛ obi anya de ho kɔwura asɔre mu a onim sɛ wawie enti ade a yɛ bɔne kora wɔyɛ ne sɛ odiifo adwuma Kristo asoma me na no honhom si sɛ bɔne no ho nsɛm ɔde soma me no meka na so ɔte saa bɔne ni mu a sɛ nkadani bɛba no ho so no na ne buafu ade nti asɔre na wɔkɔ no yɛnka saa nkyerɛ no ɛna sɔfo na wɔkɔ ne nkyɛn na wɔhunu nka saa nkyerɛ no wɔnsakyera sɔfo na ɔno kɔ tena ne nkyɛn no a deɛ meka wo nti bi da ne deɛ nti a wo nti bi da sɛ sɔfo no wɔnsakyera sɔfo ne nsakyera ɛde yɛyɛ bere so no sɛ wohwɛ mu a ɛyɛ awerɛhosɛm yɛna Kristo apie na wɔbɛwu agyeɛ yɛna Kristo apie na wɔbɛda nnwuma pa didi akyerɛ na wɔbɛyɛ nsɛna hɔ but yɛ bere so na nkwagye bɛyɛ deɛma nipa agya no mu adi ka no bɛnya nkwa asene bere sofoɔ agya no mu di kae no ɛfiri mu agya Abraham bere so de ba no saa nkɔfo no bɛnya nkwa asene yɛ bere sofoɔ ɛkɔyɛ bere sofoɔ no yɛdan Kristo din no nko a Matthew 7:21 sɛ nyɛmo a mosem sɛ awurade but yɛn nso Yesu aka wɔ nyina ho but yɛ bere sofoɔ no dan Kristo din no nko a adɛnti na wɔsɛ ɛnyɛm na nyɛmo a mosem sɛ awurade na sɛ ɛnyɛ ne din na ɔbɛbɔ no ɛno na wɔhwehwɛ owie no wɔsɛ deɛ ɔyɛ agya a wɔsoro no deɛ yi apɛdeɛ no na ɛyɛ adwensakyera ɛna na asɔre no so nipa kɔ a obi apɛ sɛ ɔbɛkɔ asɔre bɛta adwensakyera no deɛ ɔmpɛ na onyankopɔn diifoɔ metie ɔkasaeɛ mu a onyankopɔn nkurɔfoɔ no ɔfrɛ wɔn asomafoɔ no ɛne asɔfoɔ no na ɔmode nyankopɔn ma ɛfa kwanbɔne bi so nanso ɔmo ni adwensakyera no ɛkɔba sɛ mo nyankopɔn deɛ wasoma mo no na ɔmo nso gye di sɛ wasoma wɔ mo no ɛho kwan sɛ muyi wɔn atɛn
na ɛfiri sɛ yɛ na anuanum bi ka sɛ ɛnka yɛnya ama no nyinaa mu nyini na ka wo deɛ na ɔno so ɛsofo ɛnka ne deɛ na ɛkɔba saa ɛbi wie pɛyɛ afa ahenni no ho na ebio so mo wɔ ho kwae sɛ asɔfoɔ no mu yi wɔ n'atɛn ɔn sɛ ayi ka wo deɛ na menka me deɛ no ɛsɛ ɛyɛ bɔnsam kasa nyankopɔn kasa nte saa ɛde wohwɛ adiifoɔ no a adiifoɔ no onyankopɔn soma wo no obi yɛ fɛn sɛ Yeremia Yeremia chapter 1 shall say free verse 4. Verse 4. Onyankopɔn somafoɔ bɛkenkae Onyankopɔn asɛm anam odifoɔ Yeremia so a ɔde ma onipa wateasefoɔ asase so no Yeremia ɛtiɛ baako ne yi mu a ɛyɛ ɛnan ɛtifi asɛm sɛ Yeremia frɛ ɔsɛ Yeremia frɛ na odifoɔ Yeremia no frɛ ka miɛnti ne yi mu a ɛyɛ ɛnan na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ ɔsɛ Awurade Nyankopɔn asɛm baa me nkyɛn sɛ me nyame nwono wɔ yɛfunu mu no na meniw me nyame nwono yɛfunu na meniw kɔ na wonya mfiri adi mfiri awutwa mu no na metee wo ho ɛna metee wo ho mesi wo odiifoɔ me ma amanaman mesi odiifoɔ de ma amanaman kɔ ɛna meka sɛ au Awurade Nyankopɔn hwɛ menim kasa Yeremia so wɔka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn sɛ wasiri diifoɔ de ama amanaman ɛna wɔn so wɔka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Awurade Nyankopɔn menim kasa toa so na meyɛ abɔfra na Awurade ka kyerɛ me sɛ ɛna wɔsɛ Israel Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ nka sɛ nka kyerɛ me sɛ meyɛ abɔfra na mmom baabiara a mɛsoma wo na sɛ ɔmanakɔ akɔkeka nsɛm akyerɛ nkurɔfoɔ deɛ nkurɔfoɔ yɛ a ɛnyɛ ne Yeremia ɔnkane deɛ mu obi nkane deɛ ɔnkane deɛ mu obi nkane deɛ ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔkronkron ni nyɛ saa Onyankopɔn sɛ baabiara a mɛsoma wo no kɔ ɛti ɔsoma na sɔre fie a ɔkɔ ɔsoma na ahemfie a ɔkɔ ɔsoma na ban mu a ɔkɔ ɔsoma ne nsadwa ase a ɔkɔ ɛti ka wo deɛ no awei nkane deɛ no ɛyɛ bɔnsam kasa ɛma nipa ɛnya nkwa ɛbɛsi nipa nkwa ɛho kwan ti Nyankopɔn honhom mu no ɛnni hɔ sɛ obi nkane deɛ na aso ka wo deɛ yɛbi to wɔn sɛ Yeremia Nyankopɔn sɛ nkasa ɔyɛ abɔfra na mmom baabi a me Nyankopɔn mɛsoma wo no yɛde yɛ kɔ ɛhe fa no wɔ soma no ebi a na asɔre na sɛ ebi a na asɔfoɔ na sɛ ebi a na adiifoɔ na sɛ so wɔn sɛ ne sitie ɛti Onyankopɔn mu no yɛni yɛfrɛ ne sɛ honhom wɔ hɔ sɛ ka ho deɛ na obi nka ne deɛ nti na meka sɛ Kristo Yesu bɛrɛ Yohane asɛmpa no wɔkenka ya ɛnna ma asɔfoɔ no tan Kristo no Yesu ka wo makwan bɔne ho asɛm ma ati wo asɛmpa so saa na tie Yesu Kristo ka wo makwan bɔne ho asɛm nti me kora ne ma minim Yesu ma gye di no onim Yesu a ɔma gye dabi ɛsɛ Yesu na mo ma gye di no wankane deɛ a mo obi ankane deɛ ɔka baabi a sɛ nipa nyinaa kwan bɛyɛ pɛ na Onyankopɔn na bo fuhyɛ na werɛtɔ ama wɔn so bɛte ne deɛ ɔna meka sɛ nipa ne nya Onyankopɔn a ɔsɛ mfiti asase ma meka yi ɛno na asa bɛsi so no nipa ne nya Onyankopɔn mo na bɛkyerɛ Onyankopɔn de Onyame nyɛ deɛ ɛnyɛ ti Nyame se baabi a mɛsoma ne kɔ bɛto ɛnɛm ɛso sɛ ka wo deɛ na ti omunya wo bɛka kyerɛ de sɛ Awurade sɛ gyae deɛ wɔkae no fato nkyɛe obi anka ne deɛ na wi nka ne deɛ isi ɛyɛ akɔyɛ sɛ asafo no mu nyinaa emu nipa nyinaa saa na obi akasa enti sɛ me a wɔsoma me ma san kan ankɔ ama wasɔre a ɔbɛka sɛ me nka me deɛ na so kan deɛ na Nyankopɔn difo mpakyɛw ɛdeɛ na ma ne baasa ɛfiri ho ama ɛno deɛ ɛfɛ no sɛ ɛyɛ
number 1 make us say bonsam and number 2 see aduane. In Romans chapter 14:20 so say aduane nti nse Onyankopɔn adwuma aduane the Nyankopɔn di ofa na de kasa na nipa no de kasa unya aduane di kwa ndi aduane nti na ama saanum asafo na ni asore no akwakọ wie sa aduane efiri mu ba no eba ena ama asore no awie sa ndi Onyankopɔn mu ne de eni ba bia sɛ Kristo mu no eni ba bia sɛ wo kan de obi nkan de ɔsom na yesom no yesom honhom sɛ baako ene yesom nipa sɛ baako na de na we nkan de edi ye hwɛ sɛ baako pɛ no ebegyina senga we nkan de na we nkan de a ede kama mimisa wona kwa asɔre ye na wo do man kasa nyi anomfa Ghana man panyina kunya akunya kase na presidency ade na se MPP fo ba no mo ya ade a obi etimi ka bi NDC fo ba no mo ya ade na nya obi etimi ka bi ene Kenya no obi NDC abai ko mo nya o mo de eni o mo die o mo wi a no mo ko MPP ba no mo ya o mo de o mo wi a no mo ye de eko ade ntina we ye na nya na ye ka obi ade ekyeresa akunya na ye baako Ghana baako ye pe Ghana ni nyina yiye yo Ghana baako enipa mienu ena epre ho oba na nye ye beka we ba na nye beka ye pe Ghana no yo sana Kristo asore na ti Nyankopɔn asore na sana ti inde ye baako etwa se ba bi achemate ye ba Nyankopɔn na obeje ne de no bebu aten osoma no nkwa no kwafo ne abeka ho ase na wonam yeso ache nipa akwan ye se fata no di vo do amensem this man me ebe yi nipa bebre asofo nsore ebe yi nipa bebre akwan bone adi eno be ma metan ayekese ena meso mi ja kan enyeyi mi ja kan enyeyi mi ntimi nyai eno no de soma me ena honhom ne ba me nsa be kan asase ne kire me se do ma mi hu no mi suro ne sin nipa bia honhom na oba wonsa oba me nsra no Nyankopɔn ne ba me nsra no e be kan sa e de sa nkra ne bre me no se dem si hu no nti mi suro ne sin nipa bia nti mi suro ono honhom ne mom enye nipa edi meka ama obia de wo de tie ne wakwan tie no wani aba ho so no woni twa so ye de no ya asore ne de a e ya awre hosem kan o de na we nkan de ade ntia yema ni nyina mom nyini Nyankopɔn mo antesa yema ni nyina bom nyini Nyankopɔn e kasa ne de ka Yesu be wu ye de se ka Yesu ba ye no o ma ye na nka asore no asofo wo ho ana na omuni ho enti na de o mo ye ne yema ni nyina mom nyini na Yesu Kristo kwa so ni feko kaka ye fe ne sei oko bie enwan adaka ne emponche adaka ni mro no ma adaka ni nyigugu adaka o keka ndofo fe sei ade o moton tugu ye tugu ese ne nkoja ma ni nyina bom ye de enyini Nyankopɔn ho ne nyɛ sa Kristo Onyankopɔn ni msere na temu etina obi ntimi nyi ne ho mfim na obi ntimi emma Nyankopɔn ni megye ni mfiri nyame so nsem obi ni ho sa enti na humobro ni deadi sene ebe ya nipa nyina be ho de Onyankopɔn pese nipa nye na sumdue adaadi ama nipa na sumdue adaadi ama nipa bet nipa na fa no se o dabi ni kwa se kosa o kan de na we nkan de ni kwa se Yesu Kristo ko bue enwambu ma enwan firi ko yese no jama na ye de egu ho na Yesu kan ne de na sa angrofo no so e kan mo de dibuza se honhom e kasa waso ne mo awie bre ne e honhom be ya afi wate masenken ase ndi asore ma no asofo asafo ne bi sa wo mo ho honhom ne ye adwuma wa wie bre nsore ne mo no ene kasa ne fi mu ba no e honhom be ne kasa o kasa bia na ye kasa ne sa wo nyame mu a e ya urade a da bi
enye kasa bia de kasa na awurade mu abete se ye bo nyame din wo na kire se ye awurade da bi on se na no miro osomafo efense Peter oni miro Yesu Kristo na miro Yesu Kristo mi bi wu ne na asaso mesore Peter se owura we mpare wa anga pachoka o se empare e wa na Kristo twa ne hwe no o se Satan fiwoko ade na Peter aka se empare na Yesu se Satan enso won se utie osomafo na asem o kan e kire se o kan asem papa aye de a kire Kristo Yesu hwe no se bonsam na e kasa do be ye da be ye deacon o be ye prophet o be ye hwan apostle ensem o kan nyina bonsam na mu e kasa kan kwa de ye common enti asore no asore ni hia urade foforo asore ni hia Kristo foforo dada ye omutimi die e se de Yesu beto asore na asore na wuo no aha eye Righteous TV with osmafo odifo Ajiman Benjamin we catch you say osmafo no ba obetinsem sonko de bro adwene ntiase so ne fi osusu nyankopon tiasefo ne nchen onyankopon osmafo na opensen bi mu no o ka se Kristo ahenie no ebi ma fa se ade a eye omo ankasa edia na omunyampo a enka wo be kire Kristo se ono na enye saade we omo kire Kristo emela wono na brabo a womo na me pa chewu ensem we so eda asafoma no wona waji awurade Yesu edi no ehye bia komam no wutrim ene wona no se wuji awurade Yesu di a eno ara no abrofo bia pa bia eni ho bio gidi keke na Kristo ni beje wonkwa na mo a mo firi onyankopon nchen base die na mo ye na somafo no mo de munim de fa na heni ho na me pa cho Yesu o kire mu sen omo no se Matthew Yohani Yakubu Sebedio Andra Philippi Simon on sa ngofo enya ne Yesu nante pachai ade na Yesu Kristo saka tonso mo hwani nsuan na de one nante ye no wo so won hwani nsuan na wa meto no o bagie di akọ heaven di sa kasa eno se ye demonic talk ya homonic kasa bon sam wo ye clever o ye clever Peter Yakubu Yohani oni Yesu anante Yesu so won hwani nsuan no wa hunu animu ni animu wo so won hwani nyade nsuan no wo se hweme na ye de John chapter first Matthew chapter 11:28 wo se hweme ne suame hweme ne suame de ohun no no hwani nsuan no wa meto no o bagie di no akọ heaven eye bonsam nyansa odi abeto ene sintidua odi abeto asore nanim ne mpempi no asofo na omo mmere na omo ye bone no omo ne kasa nyamsem no ade nje onum se enye deniara difo a o mmere enye den na onum se asore ba ne behunu na kwambone bi so what to say on se wa asofo bebre wa asore ma compreni mu ye wa difo bebre wa asore ma compreni mu we wa nyenyenyenye what to say e gangan nkrofo ya na ben wo mo no omunum se na we wo ye de oti enti ono no beka kire se ugidi a eno ana no to be kwotete won sore di ka be bayem sa na omo ho no so tie apostle of one no ene right reverend no akora akọ ne te kra ofa no nti ekobasa ya ne nyame sem no kwa akoye se unya gidi edo na akora no close ni papa wagie edi ene waka ache no nso wagie edi nenso John a oni Yesu nante ya ohun animu Yesu kura didi ebi ka otimi fadi no yese wo no hwenu onsia no na wo de odi gidi ebekọ osoro ahenim ene nka bisa won se ene no Nyankopon woni Peter mu ani ni yie Kristo da bi woni wo mu ani ni yie
omu nsia na wo befa ne dini ne ko heaven dia na de kai bi onu mo dini ye ne de e Japan so asomafo hu Kristo se de ne wositie no ampa okoe no omu ma sa nwuma no e daadi pepepepe nte se ne fui ne be ameka so di fa dwa ameka se menya bone kura enipa bebre nti ase na ebede na maye bone ebede na maye bone se Nyankopon te soro na oka ye fa ne se Joseph ama ne breso wa anye bone se nya me ko na ne wontimi nko di fa dwa me breso mi nya bone me kasa no me nka se me nya bone dawo me se meti woi se meti woi odi fa dwa meti woi me nya bone se me nya hunu awurade de ayo Ghana de se won se abosomse ne ho ahwa ye nya hunu awurade de won namu de bone no eno kwa wudi bone na wushire awurade meti Kristo ne emfie bebre me nya bone obi ntimi nkoje ba bi ka se odi fa adwuma na akwawe minimu no no wati na no obeye se wa ha betimi amake Ghana for opo bi nko make be 23 years ni so betimi nyame ho bone aka onime ensi we odifo Ajima Benjamin de wasuma no asema waka no mo wrem na ehu onye tinini a untimi enka asem we Sam kachire wo se o lifestyle ese ushia osomafo Onyankopon akwa edifo de wasoma no na oka Onyankopon emo hintasem kire wo se onya bone na se awonto ato asui mu Onyankopon enipa bi se onya bone a ne se ne huhu obu na odi ne gya no eni sisi akura waka osi honhoma e ba na nsira no na eyi ne hu nti osuro sa honhom no esene enipa bia osomafo odifo Ajima Benjamin ena wotene nka no Onyankopon osomafo na se asema wo kan na se enipa bia hwe usua wa oba be ese Kristo no ana se Jesus ye hwe ni nsua ipacha ende se obi wo doctor na ohwe doctor sia na obeyede oba be doctor Yesu won ka se obi ntimi ense no enti no se hwere ne sua se mi wura Yesu Kristo no otiase asenu aso wose mawie onya nwuye so wose me firi amekọ ja ne nchen ni nyina abam osomafo Paul so enye won ne Kristo na ntiye wono so woye na dwuma kwa Korinto nwoma wose okopa no makon jidie no makura di akame tene ne abotiri ada no temfo nde bebo me Onyamedifo ehono so wakai masem bi kakra wose di aka no tene ne abotiri ehono ya na ebimu kana enkwa abotiri musi nkunu di abotiri ti una ne o chire yimu ye pese o chire mu kakra na se tene ne ya ade a ehia tene ne de se de onye tene ne ntimi nya urade bada na Yesu Kristo kan tieti asem nko Onyankopon ahine ne tene ne kan onipa biara onye tene ne ntimi nya Onyankopon bada ene Onyankopon ahine Yesu ntimi nwuramu da wa onye tene ne se kasa ikura ya maka ne sesi asofo ne adifo ne asomafo apostofo beti ase a ko be sha ase akomu odadi Onyamedifo na awonto to so ye pen so bebeyina nkasa ne se obi antumi ntene ena wo so Onyankopon enamo so ekirikiri mu etuyefo se ewo se yetene nse Matthew 6:33 no so mo ka so obi antumi ntena ese o mo a kasa ne nyina ja Kristo so ese Kristo ye torofo o de Matthew 6:33 ne kai ne ti Matthew 6:33 kai ne ti Nyamesoma fo mpacho making kind ye na Awurade Yesu Kristo asem a ode ma onipa wate asfo sa asisu no metio asempa etie ye nsia ni yimu ye aduasa miensa osi
na monhwehwɛ onyankopɔn ahenni ɔsɛ na monhwehwɛ onyankopɔn ahenni ne tene kane de Yesu Kristo aka asɛm na aka sɛ obi antimi ntena ɛkyerɛ wo sɛ wabu Yesu Kristo sɛ wɔyɛ torofoɔ ade a ɛntimi nsi ɛno na waka ade a ɛnni hɔ ɛno na waka ade a ɛntimi nyɛ saa ɛno na waka ndi nipa bi a ɔgye Yesu di no sɛ obi wa no ka saa asɛm na so yɛ pope a ɛyɛ sɛ ɔgya Yesu to wɔ na akɔ baabi akɔpɛ honhom foforɔ ne di n'akyi ɛmfa Yesu di wa ho na ada ho woyɛ archbishop woyɛ cardinal na sɛ obi antimi ntena Yesu si ade ne hɔ monkɔhwehwɛ onyankopɔn gold wɔde to asase ani ɛnɛ mai gold nti yɛnsɛ nsuo nyina yɛnsɛ nsase nyina ne yɛnti ne yɛsɛ nsase ne nsuo ɛdeɛ nti a sɛ yɛ pisika wokɔ tiima se ne bi no yi ano asɔfoɔ no wɔn sɛ obi antimi ntena ade bi sam asɛm ɛna Yesu Kristo sɛ monkɔhwehwɛ onyankopɔn ahenni ɛne ne tene ne kane nyankopɔn ahenni ne tene ne kane deɛ di ka pa wo Kristo so mu no na sɛ obi antimi ntene a Yesu nim sɛ tene ne wɔ hɔ wate ase na mmom ɔde asie baabi ɛna mebisa sɛ gold ɛwɔ hɔ a na ɛni hɔ yɛde hunu yɛfa yɛ na ɛhunu ɛnyɛ gold nti ne yɛfuntum nsuo ne nsase nyinaa sɛ ni na ɔmo funtum ɔmo hunu na ɔmo hunu saa na tene ne te ɔnsa asase so sika akɔ na yɛ ade edi mu saa na tene onyamesum mu ɛno na yɛ ade edi mu ɛna yɛ ade etwa toɔ wonya a ɔkra awie na brabɔ ɔne onyankopɔn ntɛm wade ne ho tene ne no ɔbɛyɛ ɔde hye onyame anim ɔbɛyɛ ɔba ɔbɛyɛ daa nkwa fafafoɔ ada Yesu bɛba na nipa nyinaa bɛhu sɛ de onyankopɔn si tiyo ɛnɛ deɛ ayɛ na meka sɛ ɔmo nyɛ ɔbɛkyerɛ ɔmbɛhyɛ mmara foforɔ ama Awurade na yɛ ne yɛhyɛ mmara ama no na ɔno wodi so na yɛ ne yɛte hɔ yɛyɛ de yɛhwɛ nkaeɛ ɛti saa nom kasa no a obi antimi ntene obi antimi ntene no ɛyɛ bɔnsam kasa ebi firi sɔfo bi anum ba ne kwasa asɔre ba bi asi wo bi wama wo ni Nyankopɔn ntɛm manso abɛtɔ hɔ ɛna wakasa atia Kristo wakyerɛ sɛ Yesu Kristo yɛ torofoɔ ade antimi nsi ɛni hɔ ɛnyɛ hɔ ɛna Yesu aka kyerɛ nipa waka torosɛm Fair John sɛ atorofoɔ so ɔmo nyina agya ne bɔnsam ne sɛ wapagya Yesu ɛde na kɔ gyina atorofoɔ mu wɔsɛ kɔhwɛ Nyankopɔn ahenni ne tene ne kane nso obi antimi ntene hɔn ne nam ɔkɔm sɛ sika kɔkɔɔ da fom ɔfaeɛ ebi si dabɛ ne wɔn yɛ funtum wo funtum a wobɛhu sampa sɛ sika kɔkɔɔ wɔ asase mu saa na tene ne tie o na asɔfoɔ no yɛ akwadwofoɔ diifoɔ no yɛ akwadwofoɔ mu yɛ anihafo so kɔ dɛm asomafoɔ no yɛ akwadwofo asɛpakafoɔ no yɛ akwadwofo ɛkwan ne abɛfa so abɛhwehwɛ saa adeɛ no ɔmo ahunu kwan no na yɛ meka sɛ odiifoɔ agyeman ansa na mehu no tene ne mehwɛ mede muɔdadie saa 11 years muɔdadie saa 11 years afe baako twam mienu twam miensa twam ena twam still mi hu no tenene e wo kran ka be pa ba se wo ko pegalamsi na wakɔ saa afe unya bia be se obi unso nyame di fo yewo Nyankopɔn krofo bi ko oyɛ fasting no within 6 months won hu hia wo se 6 months ko ade se wakɔ animu 11 good years 11 years ɛna hwehwɛ Awurade sɛ me hunu sɛ du sitie ne tenene ansa na onam honhom so eba mensra wo kyem se entro ntimi kasa me yeti no se yeti Ghana hai ebre bi uni ha na Ghana chama wuntumi wotena TV so oyi gold e de kyerɛ ye gold no so obi so ye Ghana ne ba ohunu bi da de eti no timi yi gold de kyerɛ ye wakɔhwehwɛ gold wakɔfekyere asase no wayɛ de ye wanya ndozi gold ni Ghana obetumi a kyerɛ se gold ye de ye o Ghana Samu di fo adwuma ne asofo ne di fo ne ntam atiwo a wo nte ase no ade kuma bi me no tene no ma hwehwɛ me di mfie du baako
na ahwehwe ɛna ahwehwe emuodadie mu muodadie nyɛ sɛ me bɔ mpae na me bɔ mpae nko adabi emuodadie ne mpae bɔ saa 11 years ansa na me hunu ɛna ma me de me nsa simbo ka hye mi ro Yesu ani mo nyam sɛ me nya bɔne ɛsɛ me nya gold a bitime de me sɛ simbo sɛ gold bi wo bi but yɛ sɛ Ghana is ka ko gold wo bi pacho dabi ale na Ghana is ka ko asase na ani gold min ko hwehwe on ko hwehwe we osmafo odifo Ajima Benjamin Righteous TV ene me catch you say obeti wasum nsem na wakoma nso so ebeto yem efiri say wahia onyankopon ne sumafo konkunni no Righteous TV onyankopon sumafo no ebisebisa ye nsem a ahodwiri wakeka nsem a ahodwiri na eye ahotoso ene obiebie ensem so ekireye we amienya ahotoso soronko ewo ahenie no ho waka nsem bebre wase tenene eyade a ehia tenene eyade a ehia obehu onyankopɔn somafo yi na chiri kwai bebia oni ne behiem mesi kumasi ejuso echankrum kumasi ejuso echankrum kwasi de bia 8 am ene ukwede bia 8 am sharp ene onyankopɔn ne somafo edifo ajamejeme enhia na ampa obehu se ampa atrenefo ewo atiasefo asase so atenefo ewo atiasefo asase so ne din ede osomafo odifo Ajimai Benjamin onyankopɔn ko a na he enkasa yi mu a na kyese trene ankasa fapem ewo Kristo akidie yi mu trene de na maka sɛ Kristo som na brabɔ no nyinaa ekowie trene de Kristo som abrabɔ no sɛ o bɔ no wɔ nya trene a ɛsɛ sɛ wasɔre abɔ bra na de 40 years na 40 years no wɔ nya hwe wɔ abrabɔ mu na wabra to ogu na wawuni akosie won sansa meka sɛ brebi na mitwam baabi na mai biewu ni adeda no na abɔ anopa be 7 na nipa 4 pɛ na ejina baabi baabi adeda nipa 4 pɛ na wɔ hɔ anopa 7 nipa 4 ɛno abɔntene baabi odi na si kwa ho baabi nipa 4 enti yɛfɛ ne sɛ saa na onyankopɔn ne yɛntɛm no ɛte ɛwɔ tenene ɛho sɛ wobɔ osum Kristo na sɛ uji Kristo di uji onyankopɔn di na sɛ won san ka tenene a ɛte sɛ de wabɔ abrabɔ ɛwɔ honam fam na won san ka hwe na wabra ayɛ de wabra to ogu saa na tenene ne onyankopɔn ne Kristo ne won agine die ne ntɛm no esitie nti anumre ma memfa mo nsia na onyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsa atoa so wɔnam ɔdom so a Righteous TV abai na wabie kwan te sɛ di ama dem nim sɛ bɛka sɛ wohwɛ soma wo soma me ne ɛkwan na onyankopɔn fa so a waboa ya saa Righteous TV atumi aba Ghana mu no nsɛnkyerɛne kɛseɛ paa nti nim sɛ dɔde soma me no bebree na ɛsɛ ɔman yi ti bebree na ɛsɛ asɔfo no ti bebree na ɛsɛ asafo no ti na wɔn ɔyɛ Awurade dia no ɔnam no honhom so no fam so no ɔgye wɔn na wɔn a wɔnyɛ Awurade dia no masɛm ne yɛ wɔn sintidua de deɛ mɛka kyerɛ nipa nyinaa ne sɛ wasoma me amanaman Ghana asafo no nipa nyinaa nkyɛn wa wɔhwɛ me obiaa Kristo Yesu asoma me nipa nyinaa nkyɛn na ɔde nsɛm bi na soma me deɛ nipa twa sɛ moyɛ na nka mu nya mo bɛyɛ ne nam asɔfo ne adifo nti mo anhunu no ɛno na ɔde soma me ɛno da nkyɛn a yɛtumi na hoɔden ne nsɛnkyɛn na hoɔdeɛ ɛno deɛ ɛyɛ bonus onyankopɔn asom wie nka obiara yɛwura Yesu Kristo din mu amen mesomafo yɛdaase ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ ne atiefoɔ ɛnɛ sɛ wate wasom nsɛm mema wo mmerɛ ketewaa bi na wafrɛ na waka biribi ketewaa bi akyerɛ me
ɛwɔ asɛmpa a ɛnɛ da kɛseɛ wotie yi ho mede nɔmba no ɛɛto dwa 0244 another 44 5929 0244 another 44 5929 mepakyɛw onua ofra na waka obi akɛsɛ free na mebisa wo sɛ asɛm wei wate bi da na ahintasɛm wei so wohu ne sɛ ɔmɛnto ka 0244 another 44 5929 0244 another 44 5929 aha ɛyɛ Righteous TV. Hello Pacho, aha ɛyɛ Righteous TV. Udin no bia kase free ɛna asɛmpa no Pacho me kase free am die program Pacho udin mentini Pacho na wako akyiri kakra ma me na wo free kasafonyi no kakra sere be ya meti wonka na me nua no so ate wonka. Hello ayo Righteous TV ene onyankopon akoa no obetu yefu na obekasa akyire yen obema ye ho so adwiriye. Hello mpacho ebi Joseph Awempang nikasa pili akontomra mepacho se ene ohu se di onyankopon somafo no osi ama ya asem hintasem mpacho nsem no wata kutembebre na watu ye fofa wa mama tia se nebia ni papa so aka kwa na kuteche wa ha nsem no ene nsem no fofa emeka se yankopon kira ombie kan ma no omega no fa no ko medase koso ana efi no kro ka kire onamfunum nyina se Kristo ahenie no aduru na onam na koa ne somafo odifo agema Benjamin so edi Righteous TV aba Righteous TV. Hello Epacho odini bia kase free na asem we nso so what bi da Epacho kase free yanko. Hello Epacho meet you. Epacho kase free yanko. Epacho meeting Epacho ya na watwe ho kakra free kasafonyi no ho ama me. Epacho anti asem we ene what bi da ene nsem a onyankopon nam no somafo difo agema Benjamin so edi abre enwumre papa no question ni se asem we de menti bi da na me fe papa TV no se be for this medasi na me hu se no question ni se oye sofo a nyankopon somafo difo oye nyankopon difo nyankopon yi ni o fa na sampa emre nipa evida utie ni ntem na o kana enye yidi me ko heaven me yidi me ko abruti me nyatika eyo nkwadi a o de be ko heaven mo so ena wo kan nyankopon islam medasi na on medasi onyankopon difo agema Benjamin ena otie ne nka ene enso so anwumre number no 0244 another 44 5929 ofra na waka bia okase free. Hello me pacho ye frame Reverend George Enin me kase free Koforidua na nkese papa me papa mpacho mitio yeda otumfo nyankopon ase se onam ne difo so aka nsem si akyere yen that's kronkron ni mo a obi ntumi nso onyankopon ni edisi yesi asum awurade dia wose ebo kronkron bra Yesu Kristo ose me kɔ me nya mo nyanka mesomo tiginafo ono ne hon kronkron
ɔno ɔba a ɔno mo bɛtena da a ɛdi sɛ yɛsi yɛsom Nyankopɔn na sɛ yɛamɔ kronkron berɛ a ɛbɛdɛ na yɛtumi asom Onyankopɔn amena yie Onyankopɔn akɔ a Onyankopɔn difoɔ Awurade Nyankopɔn ɔnhyira no paa na ɔma Righteous TV nso so ɛntrɛ na yɛntem nka wiase afa ne nyinaa mepacho papa na also waka kyerɛ anuanom ɛne afoforo sɛ Righteous TV aba Onyankopɔn nam na somafo difoɔ Agyeman Benjamin so ɛde Righteous TV aba ayɛ Righteous TV ukuada ɛne kɔsie da bia obetimi ni Onyankopɔn difoɔ yi ahyia ukuada ɛne kɔsie da bia 8 AM sharp ano papa oni Onyankopɔn difoɔ no ebɛhyia oba Onyankopɔn akoa no ɛkyerɛ kwae mede number we tudwa Hello. Me pacho, yes, me. Kwabnazi. Me pacho, udini bio. Flame Kwabnazi. Do na flame hallelujah. Kwabnazi, papa me pacho mitio. Dear, I really me first time that TV station, me hu ba man now. Any me wa yishira. Then Papa nsema wakano. Papa nsema wakano. I'm too much. I'm me be pa. Ma hu se nyame ne pa na kasa na ba me ete nyame asem ba me aso ko ni bi afi ya bet se we mfiri nyame ba nsema papa ne kana. Since asem na ifi Nyankopɔn ho pa na ba dase. Di o was to be an onti on fa mobra and me saw the bobla the baby in here medase aha aye Righteous TV me ka say Righteous TV na wajeso ama me Kristo na henie no TV enti opese uni Nyankopɔn akoa odifo Agyeman Benjamin ehia number na 0539 224 999. Mesi si number no subio 0539 224 999. Onyankopɔn akoe obehunu okumase adwoso kumase adwoso ekyɛn kurom odi uduru adwoso a ɛne ekyɛn kurom ne emu entwe kan na nke befa ne sɛ ɛyɛ brono baako so ofa afidua se kwa no so kakra bia buso bia sɛ ohwɛ ekyɛn kurom obia betwe ka sɛ hwa na wugyinai hwehwɛ Nyankopɔn diifoɔ no na ni ahyia na obehu sɛ wafiri tibia bi mu a wankasa no eni gye bebo mu no obedwene ho a onte ase efise wonam na koa so ebetenetene ekwan sonko so na obehu sɛ tenene a obi aka sɛ obi antumi ntene no ampa obetene mesi oba kumase anase wo kumase a obeba adwoso ekyɛn kurom oba na uduru ekyɛn kurom na we be yira wa frɛ number we 0539 224 999. Me say oba na uduru adwoso ekyɛn kurom a na bibi sa kyerɛ wadwene kakra e wo kwan no ho a frɛ number we 0539 224 999. Ti uduru ekyɛn kurom a fa kwan no so bra se de wokɔ bi a enchanse factory no wono ubense frɛ ba bi Choba Junction ubisa ekyɛn kurom obi abɛkyerɛ de ka sɛ wokɔ Choba Junction uduru Choba Junction bo si egu kwan so kotal fefefe fa sa kwan so na obetu ani
na ɛdan kama bi si hɔ ɛwɔ ɛsoro hɔ ɛhɔ ɛna onyankopɔn difoɔ no wohyia wɔn na wɔde akoma pa na ɔwɔ ahennie no ho anigyeɛ sɛ ɔbɛbɔ bra pa bi ɛhyia kristo no ɛhɔ na wɔbɛhyia odifoɔ Agyema Benjamin ɛnɛ mea mene onyankopɔn akoa yi edi nkutaho ɛma wei medin ɛde brother Prince deɛ dodoɔ naa de ne mi ɛyɛ secretary ɛmɛ na so yɛbɛkra mo aha ayɛ Righteous TV the number no SI A2 0539 224 999 0539 224 999 awurade nhyira obiara bye nipa bi abɛyɛ bɔne biara no wagya awurade na wokɔ asɔre yɛaka kyerɛ sɛ nipa deɛ a wɔbɛyɛ bɔne hwɛ asɔre bɛɛ no hwan asɔre a rɔfo bɛɛ no yɛsɛe nipa no adwene ama na nipa